Dr. Frank Yirenkyi aye rara de hia wokosua ayaresa dwumedie ewo Russia abrochimemu na abrofo kasem no yebeka no urologist na chese ebadwunso mu haw ena edwunso mu yade ahodo a opanyina biwomu a wohwehwe esa edema adehye emprempren de wodi ne dwuma ewo Kofodua Government Hospital na pomodin edwuma wodi no abribia wohwehwe se obetimi atre ne nsemu amane manfo a ewo otimantemu mecherara ewo Biakoye abatumpeso asonso no omonsa etimi aka apomodin mapa opanyi egbo adwumei se na wonim sempanyefo bi etietie omonhwe ne modembo ewo mantam no meno ekase womo echese wonkotu Frank amfama NPP amayoko no se ne beya obekọ mrahye bedwemu na punto a wode eba otimantem ne patem no ablibia akoso na asanso aibebre Jumedia Dr. Frank Yirenkyi ehyaase enfe bebre eni enese de bia wo ye health screening edema adishi ehwehwe mapomudin mu na wo monso a wo mo ayarsabi ahodo ewo se ye operation eye surgery ahodo nyina otimi tuetua bi edemoma enei de woda bebom kura de echinkro no ebra Dr. Frank Yirenkyi ene adoctafo ekukudam a bi fi China ene nkran ekọ rawra eye otimantemu se omo ekobo adehye ewo no ohimpo a owo apesukobi okoji aman nana esiedu kram wohia doctor ebo na baso ewo dwumedi abribia wodi na nanansem a wode to doctor nim no mayentebi ba bebo an wahwe ya pomuden na ya bibi be hayen se osande ebekọ animu akọbo ayen no ode akọbo ayen nti on ba ya na wanantise no wase wontumi amma na nani mukwa emfa won sapan ma de santi no obaya wokura won sam snap entumpan mienu se na nanye na onfa to akonwa na dache onya hoho a ode ahwe won oh sponsor agempa eye doctor na afa ye bana fa wa beto bisuku bi man a ne obehwe ya pomodin no na madaruma eba isika eno de bibiara momenko yi ma no onipa ko ni obedwe no ko ni se brum hawo se na dwuma mu se no kuro mu obe so de abrofo aba omunyina obe wo mutam ento aso se o onipa ko ni bia obe wura mu madaruma o bibia de na dum so nko ni mudi mra ema no pa ko ni odi mu maji mu de na no madaruma. But at long last we have had our share, because it has been the practice that Doctor has been doing this over the years, but what he normally does is to stay in Raura, and then the communities around will go to Raura and then have them observed or screened. But thank God, this year he's here with us. I'm sure this decision has been taken based upon the fact that more often than not he sees a lot of people coming from our area. That is here, Apisokubi, Kabusu, Okrabe, and other places close by. I'm sure his decision to come here today has been informed by that. We thank you for coming, and we hope it's going to be a very successful screening. Thank you. And I'm saying, one Dr. Fue Kukudam, I be what China, and Accra ne Emiahudona, Eshibo Muntino. Abribia mbetanachi ama ne dwumedi no eye krabehwe na enei wetimi aboa ama omo amanya fibroid ene hernia bekire etwo ene omo amanya gota a eye kompo no wetimi ahwe aye operation dia moma ni nyina course Raura Government Hospital na ansana se operation ebekoso no Dr. Frank Yirenkyi etuanamo ekohwe ohimpo a wote edwemu Raura na nanma tankonya na kodwonya ko manana editu nanim se no kwasem ni de ya abribia woye edema mo ho no niso ni yepa enintina ne manfo no nso hu se okomrahye bedwuma ebeboa entimu piano se ontu Frank amfama NPP amayoko no nana abena safoa arewa eno ye oba ahema owo Raura na nanama tankonya wono so edensem kakra etudwa na woda Dr. Frank Yirenkyi ase ewo modembo a wobo edeboa ne manfo ehye ni nkran se wokona NPP fo ema na konya na wotu Franka edemoma omo behwe na omaye campaign ama omatimi ama na komrahye bedwuma zana brochire fo no wotewa wo so se obi ewu obi busuani ni obi wu ana eye ya na dan kwa na eye ni ewu sa ye hwe ye mpomu ya me jeli so wu na ebekọ akire nti doctor me de aseda kese e na me de mawo afei wo se oba begina se MP ananya sa mo achidifo no
me nto aba ya ho obi nto aba no bi mo na moto aba no papa atamel se ade wo fie a eye mo me nhwe bibi ye na ye ni hwia de be ma Dr.Frank akatu ye de be ma no ano enti mo nyire mo ho na eduru so a mo aboa no wa kokopa amaye sa orthopedic ena no makoduru ho mabasa doctor mensa enti a doctor orthopedic obahwe me why sa aha enti ona hwe esire no so ma twa esire obahwe me why enti asedan kwa nyankopon onhyira mo. God bless you all. Amen. Thank you. I'm still pleading to you. The government hospital was started by the community themselves, as I told you, around 1955, before the then colonial government came in and put up the buildings. And the hospital has been as such as far as to this date. We want you to help us to raise the standard at the hospital. We need equipment. I'm told there is only one incubator there, which is not of the best. When you go there, when the doctor asks you to go to lab for a test, it will take more than 30 minutes. So we are pleading to you that we need a complex OPD with everything. So when they write that go and do a test, less than a minute, the result is out. Thirdly, we want you to help us to have an orthopedic ward and even an orthopedic doctor to help in the work here. We thank you very much. May God bless you. Mr. Mesadi, I want to add something to it. Nana said that we need a complex OPD. Yes, it is true. Most of the tests is not even done in this hospital. Simple tests, you have to go to Honhoi and then do the test. It takes about 1 week and then come back. That's a simple test. You get me? For your liver, we don't do a test for liver. You have to go to Honhoi. Kidney, you have to go to Honhoi. Your heart, you have to go to Honhoi. So in fact, it's very, very difficult over here. And not only that, there is no specialist. I mean, they have only 2 specialists in the whole entire OT region. One in Nkwanta, and the other one too, I don't know. No special gynecologist. You saw it. That is why yesterday I was appealing to you that adapt here also. Tell your government to adapt Rara as a second place for the China medical team. Are you getting me? Because in Accra, there are a lot of specialists over there, a lot of hospitals. So although you are working over there, but your impact will not be felt by the nation very well, by the people. But when you come to this rural area, the whole community, so people travel from so many places to come here. When you come to, if you want your impact to be felt by Ghana and by the people, then the best place for you to be is in this place. The chiefs are there to support you. The rural community, everybody is here to support you. And that will expand or make the name, the great name of China very big in Ghana. So that is what I want to add to what I just said. Ewo apesukobi no Dr.Frank Yirenkyi any health team no etimi ekohwe nipa beye ahamiansa na ekire a asem member wo ho de ye otudi omachi se opanyin de awaye die omo hubida ewo ho. The family Honorable Asamani Anthony, a 7-man our Apesukobi electoral area. Program Dr.Yirenkyi
aboa yɛ paa we na yɛ bibi a mmerɛ bia yɛhwɛ anim sɛ yɛbɛnya akwanya sɛ wo sɔre na sɛ wapɔmuden no ɛnsi pii a wontumi ɛnde wo paa ɔnya sika ahwɛ wo ho akita wo ho anaa ahwɛ wo mma nti waba a ɛdodoɔ no abɛgu hɔ yi a ɔmo tumi eti obiara haw ɔmo nso ɛma wɔn ndura ɛsɛ fata ehu sɛ yɛn ni asɔ paa na mbiri sɛ bɛboa ama we biara so apɔmuden atumi asi pi yɛbɔ mpa sɛ ɔngyina MBP ticket so ɛwɔ Biakoye ha yi na yɛbɛta n'akyi ama no nso adi nkonim do gyina nso a sɛna ɔboa ɔnyɛ nyiyim sɛ wɔyɛ wɔ party wei na mu ɔboa obi biara yɛmfa saa koroyɛ no nso ɛnta n'akyi ɛnto aba ma no na obɛgyina ha yi a megye di sɛ aba nso bɛta n'akyi ama no minister nti yɛnya MP no na sa nya Minister of Health ɛwɔ Biakoye ha yi na ma Biakoye nso atumi afa no ntoma pa afira enu echi no ɛwɔ Rara Government Hospital Dr. Yirenkyi ɛhwɛyɛ ɛma ɔmomanya ɛtwo ɛne ɔmomanya sɛbi kɔnkɔ ɛne fibroid nyinaa wɔmo yɛ surgery ɛde mɔmɔ kama wanji obia kapre anase dama yene Dr. Frank Yirenkyi atwetwe nkɔmɔ ebisa sɛ ɛde no hu yi a wotu sa na moy ɛboa ne manfo na nsɛm yɛhwɛ a ɛnyɛ obia ne tipinya access to hospital and health care intina we de mi fi kromo hai metin sem so ya esi hada enero ma frɛ so we yare ɔkyena we awu ɔkyena esene ya to obi edintina me decide say ba bɛyɛ saa free medical outreach bi doctors bɛba hanom na wɔbɛhwɛ amanfo apɔmuden na sɛ sebi hypertension diabetes ne yarewa ɛwɔ amanfo mu no etimi ahwɛ ayɛ ɔmo screening ne amomo aduro enti adekonti a meyɛ saa de sɛ mpɛsɛ obiara nya den apɔmuden ne yɛde healthcare no back to their doorsteps enti ne immediate adwumadie operations AP ebi sɛ lipoma ɔmo fat ɔmo body no fat abɛdɔ ɔmo yi no yeyi ɛna ebi nso ne sɛ yɛ fibroid for the man ɔmo ya fibroid ɔmo dɔso pii yɛ yi ni nyinaa mo isisi ɔmo awodie no ɛna mema nso ase bi ɔmo ayɛ prostrate ɔmo ntimi nso no ɔmo si yɛ ho operation a nra yɛ bi ɛna ɔmo wɔ sɛne yɛ frɛ no krampo no ɔmo mo goita kompo ɛno nso yɛ de ho special doctors aba na se bi yɛ kompo akɛse ɔmo hernia akrolo ɛne ɔmo hydrocell say yare pii yɛ body in the yɛ ho adwuma asane de ɔmo yɛ mo nyina free they provide a lot of medical consumables I just saw hospital hall my use hospital operation you know men am here me provide in yema no e ba nrom so a ndre ha yina me na me provide doctor say e de omo abani na didiem omo transportation omo lodging ni na me an mafatu me ho so nti e ade a ekwa ni mo kwa scanner e do so yiye oh very soon obi anim say afie nan bia omo select obi a obi come rashe bedwam akoye den akọ ka omo nse ma akoye law na yakopon boa na afie beba no mesu pese me gina ho no na me serve the community no one who say enye we nti na me yes adwumadi me start here a check last time bia me operation every year bia ye for hospital ho no nti we nyina no ti who say obi a be yare operation and cause put you at 10,000 Ghana cedi operation put you at 6,000 Ghana cedi na Dr. Yirenkyi yes our operation over more than 50 people na just say the original is kakesipa the so nti am so time no so mo modern say o mehwe manim no my dey o motimi a select me say me nko na hye bedwam ema na me konso a enye we o me niema pa bi ayede ama omo if you say okay health care for instance oti a region bi a very deprived eba pomodemo eniema
ye ni specialist wɔ ha no ɛna mepɛ sɛ metwe ɔman no nyinaa de bɛhyɛ mu sɛ yɛwɔ hospitals wɔ ha no nti yɛhia specialist wɔ ha no yɛhia better health care services wɔ ti region mɛdam adɔfo nyinaa ase ɔmo a ɔmoboa me especially the health personnel a baabi a ɛbɛkɔ nyinaa nkuraase tapala vanyo abloga nkura water lake overbank wɔn a yɛkɔ nyinaa na necessary ɔmo di machi nti meda ɔmo nyinaa ase nyankopɔn nyɛ den nhyira ɔmo ebi sɛ yɛka sɛ anka sika na mede tua ɔmo kaaka menyi de sɛ metumi atua bɔmmɔ yɛ no nyinaa voluntary nti reach out medical team foɔ deɛ nyankopɔn a na meyɛ den meda ɔmo ase ɛna doctors nso ɔmo adevote ɔmo sɛ ɔmɛboa me no meda ɔmo ase ɛna China medical team so a sisi ɔmo aba nso a ɛbɛboa me no ɛyɛ dwumadi no ɔmo nso meda ɔmo ase ɛne madɔfo nyinaa ɛne nnipa a ɔmo boa me na me sɛ wo a wɔ mmoa bi ana advice bi a my doors are open ɛtumi ba ɛbɛhu me yɛ discuss sɛdeɛ ɛbɛtumi aboa yɛ mindful na wohyia no ano wayɛ dɛn wayɛ ras wɔsɛ nyame nhyira ne adeɛ a wɔyɛ ne wɔnyɛ ti a meka sɛ ade a doctor de ha ọba bɛyɛ wosu ọba bɛyɛ bibi ma wosu no wayɛ dɛn wayɛ ase eti watie ni a woyɛ bi ka no kasa kwaɛ wotie ase a ɛyɛ ma wo nyame nhyira sɛ obi biara ɛti da so ɔbɛ